Yo, I have 4 and then so I da for Abebuo come teaching and na ye dey bremon e dia meje so ene Kwiadom Abronoma. I can see for no ha and na ye ne omo e betwetwe nkomo na afa ye say agro any form. Na I heard ye ene the otoso miensa ene the otoso na na ye dey bremon no. Na ene ye bra panyi bra Kwame Abrokwa konkonchia. Asuna ni de shia na tiko efe ehye obi animu saa so ena wone ye ofa Blackie ena be shia ano so ya asuna ni ba ano so na tiko efe ehye obi animu epanyi fo se kotokro mienu ehia ba ko epan enti mene ye bra panyi Kwame Abrokwa konkonchia o wa ha mene ne ebetwetwe nkomo ansa na ye de akansie no ahyehye so Rakwabe. Oba Na ba he. Yeah, I'm there. Boko there. Oh, boy, that room. Na ho boa ba na wo de ba be hia Wofa Blackie. You oba pa me da se. De tie ne se mfanimfo se yenimu ani yenimu. Ha na Abebuo de se Ghana ha de se yeka se yi enwu awiemu a usi akwa Abrokwa ho pa de na se de wasako akapuma no nya na za say yesi na nkwafo na nkwasefo he ni amokoko se ti amane no ni afa mamre kwa so kasa bere de no are asasie ebe ni de ebe de kwa Abrokwa de uton okwadu no yenimu ka Ghana ha de obi ani ho enti ene Wofa Blackie aja manya na ni de medi brafo ne sa memma Wofa Blackie emfa me ho nti ene de ene o kira se obedi ni sunku oh, David, Wofa Blackie, me penny no. Now, so that the one can nibim. What be she akwa Abrokwa dey? So who say? There's all the chibeka form. Yo, yes, I grown form. I can be aso akuko tini dey obenya fa ne sa na yakoye ni. Yo, I grown form na senior wie ya na ebe hu chale. Enti eda na akacha of fans. Ne tie say Abebuo me fans nyina de me ka kire mu say ye nkwa gina ne abua. Enkruma ebeda fatia so enti bia de bebremo. Kwa Abrokwa be dinkum die ne bremo. Edamase. Yo, I have 4. Ochiame anim asemka. Wose den. Wasumwa. Enti wase ana odinkunumidie ebe ekofie. Mundi yachi e TikTok, Instagram na Facebook Asoreba nie. So opebe yi bia hwa ko honomo share subscribe na afei ye de fa comment na eto ase. So uko YouTube a na wa subscribe amai Osahene Asoreba. Afa na ye agro na ebe sha ase. Enti ebe ha de obedi nkunim. Agro na wie ye na ebe hu chale. Mato ache Wofa Blackie e wa hanomo. Mene na ba twetwe nkomo ansa na agukansie na ye de ashas yes sa Wofa Blackie me makwa ba biom na kansie yi madinka ene yembra Kwame Abrokwa konkonchia wase asuna ne de hia na tiko efe esre obianu wonso ya asuna ne wonso watiko efe esre obianu ene wadwa na num wase obedi osunkunemu sibibi ande sa obia ne ho a wo kosa ekon a obeka so obekwa kodi nkugu sa ande ade eda ho na emom no empanyimfo say amagani amagahia ani behuna amagahoho okay enti eda na obeka che wachi taifo enne a ye 3rd and 4th ana mo ba be ka chira taifo an say once na woni hwe crop sanin nsem ha enti no say Kwame Abrokwa say America ka cho bian wa wokokon obeka so okodi nkugu na emom watwe mo ten wono ne kan fatia beda nkruma so yo ahafo yo ahafo wasumwa na yembra yen Wofa ya de nyina o say ono de sini na wie ya na ebe hu chale wase ye dan ya enkruma ebeda fatia so edi ameje so ane Kwiadom Abronoma gibre ye de agro na ebe sha ase ye wie nso a mesa ede ne esi ye abremo media na Kwiadom Abronoma piao muba kase ejamram me say ye tumpa ma o na hu babia aduti be ko ahwa bi asunye ne gu se de mpadabre anye hunu na wosum kabi dem no sa na asumyara bre sunye hunu na wosum kabi mpaso woti hui se o maame ene o papa prekete ho a wo de pa ba bi gina se o maame nya wanya papa sunya wanya eno kre empanyene se sumya wati sun ne se de nso omie na no nkasa me say se utore enkurapudu ase wo opie mu a wo wa na bofuso a otupie nim pupu na pu osi epu ne mpanimpu opani popo wa popo ni na bodwo se wo hoi enwi nko a abusuafo mamu nyina akwa ba mamu atenase muni twa se Osahene Abebuo mu san na Asoreba metenase a na abedwafo twa mu hia se na metimekura ase a na eyebebuo na mede beda mo nenne Abebuo kansi a yede bramu yediru efa ye ba be pedi obetoso enan ene do etoso miensa na emo otoso nan a ya de abenya achedie bia na emo otoso miensa de a na abenya bi
na mani tua se na no etwa mu na Abrokwa ni Mr Garlic ni hia e na Abrokwa so bebetire na obebo chidom sara na enua eye Jebra eso ne Wofa Blackie they say asnafo baanu na atenansie omusi omanyim omatikompo afasi obi anim eti me bebo makwa aba Wofa Blackie ene Kwame Abrokwa akonkonchia na age adwa abusha mamu nyina akwa bo na onipa na wotie dwom na wakenka amana maye the grandpa pope ana pope grandpa me boy Pope grandpa the first. yes pope ba ko pe ono wayire ewo ma nananom ana wonyakura obesa pe oba Africa wana pia o ene epeni nkomo ye de koyeni yo abusha ene ya tenase bi de Abebuo Akan se na ebrem se de mani tua no uni ya chi a ene na wo se ya de na abemfu na ahia nti na de eye pupu na pu na ne yebesi mpanimpu enti ye nchare ho no ne dani amajapumani pope fi se na ye ni agro na emum ehihye wo ho ni se ye ko fa edi kan no sima no aduonu se untu petetu na ubebi abebu bia no esisi so pepepe ni uni asem se ewie de edi kan de tosumie ni de tosumie nsa no na se obia ento fomu a ye betu atuprekon obroni kan penalties na dwumadie ye wura eye Bismarck ye wa Japan na okra ye dwuma mu panisi de so na betri ehunu dwomu no ne ho ona ono na waba se ye mfa Abebuo embrem ba bia mwo bia ntimu konhyira na mo hyira ni bi obaga na ha akofodua beto mu no wo na emu mabrochima mu de owo akwasibro ni kurom owura ai o hayo eti abusia jampumani Akura na me dia ma dada nti som ni ankwae yo akura mi kure mu twe se de ye papa anase nua be ma Asoreba ko jefri mpon osie no se be na Pope grandpa ni mi kure mu twe na de ampaya edwa na se Asoreba di kan no ye papa ni ye di kan na se papa mano owura Bismarck wa Japan esanse dwumadie kura ye die yi ye nya nwie ye na so akansifo yi me kama mote se enura musika nyina be kama nsa etiane miewani se ubenya bi se Asoreba kan no otoso 9 dia enena emuso bia unya bi aha eye first second third na so no me katu mutim hye mbo se yan papa enura nkoma pa meni mudi yenti no enura musika nyina ebedu Ghana ediro ho na nya bi fa kofi akura me ka se nche papa si bi bicha nyenko Wofa Blackie Abrokwa ba ma na umo hu oh na be ma de se bi nsi nshom no maham ayo katwani tie makatati na uhu den na hono hwe ampanimfo se na ye so da ye de ana fonse na preda bre wani nkum so na so nya ba bi na uti bi we ase a wani nkum mama kase ejamram ta de me se ye to mpama wo na hu ba bi adu ti be ko ahwa bi asunye nugu se de mpada bre anye hunu na wosum kabi de mo no sa na sumyara bre nsunye hunu na wosum kabi mpaso woti hui se wo maame ene wo papa prekete ho a wo de pa ba bi gina se wo maame nya wanya papa so nya wanya eno kra empanyene se sumya wati sun ne se de nso omie na no nkasa me se utore enkurapudu ase wo pie mu a wo wa na bofuso a otu pie nim enkuradodo nso mutu bone nko Asoreba o se sinkuradodo gua pata so a do obedi ka to fom ne friend nkura ebi to fom friend ebinie ekura wo se de okum no ho nyina hi se de oso ne dua kwoto na twene ana me se esunokura na esunoputukura na esunokura kron o ka kire kura se akure wo afa ne kusie no waso oboa mum sansa aboa be no ne se hiao empanimfo se wo kuitira opani a wo sane memu opanyini odidi bani a wo yina wewa na se pani nsiri hu so ne ho akuma o no kura hwa opanyini oni hwe kura wa abache pani boni ana ofo ne geri wo pipe ano enya pipe ano so ne yeto dra so ye nokre na se ne enye kote asusu ne yetu no mo Wofa Blackie ento jo papa adawro kwa me si openigo no fo gari no fo ni gali wo pipe ano pipe ye woni ba bi ebusuo o de enya hwe edu ba bi a kasa ni wa ya bi shewu kama ni ye se ka oda enya twi se edi twi se adwane egu enti ya fanti fo no obu dem bere pana ekromia ensuo Kwame ankaka wa nkada wa nhwe sa na tie he me se tidie kwaso hwabna enya kwan ameso de boda wa no na gina de ko de boda wa no emre ntwa sem ti na twidie kwasafo abna o hye pachie mu apetra so se ankwa ntwa abo abofo mpa ndi no kure empanyene se
sonsono ono kwa ne nim sonsono kunu ana nim de ne yere poku yabo na se wo so ko ayi se sonsono so se se wo ko tiwe ne se so kwa Abrokwa me se wo kwa de se ni nkosu ase nguruma na bi papa bi ense ye na se pa kire bi ne ene apremra hye ma de apafo ne gina ni mu eno so ye no kure me se wo ko to so kwadwofo gina wi aso da ma na yiku na nya bi awi hye no okwadwofo ade de enya ma se ne nso no eno so ye no kure odo ano dwonwere so bi nwo wo ende ya no kure pasia de ya yenti aso mprenu oh eno so ye no kure he enya ngonwa se sia nyawa ye ka se nyawa o na ofa utie me ɛna mebo ɛno kura mpo papa na de nim sɛ kase dua ɛyɛ kwasia kase dua mimi nim sa ben pa so ai se bi nyawa kase eni okwasia ni nyawa ɛna yenti aso okay obi a pɛ ba kwasia agro nso mpena wo no kure me se wo wa wo bone a wo to ba bi nka o babone so a wo kire dwetre bedwom na se uni wa ba nso sasa bone aka won nka so boja zibo mposo ne nko bakwasia ene gina nsutena wo de ntase ohoro ne nsa na se ne ai obakwasia so na di wi ogbatiri moden bakwasia kro na ne gina nsutena ho e masa mena huru konani tie me se okwasia oni mo hwe kra ndo kra to ase di hu saben ampa kwasia ene gina nguram jan na ego no ho tie Kwa Abrokwa atenkwa na menum blum ache mo so de sekura me tie so me fata so hora me se me ntra ho madua du fra ne mesikotia enyi me na ne tan e me de body abetem abetem e ma potokura na afi me fa nkudi nkodo stade obra potokura no ko yenye na Wofa Blackie me atuma nyono so no betu di hye be ma kokodu fa ho fefo metikoti se obi anim me Wofa Blackie me se me mo aso ate se ebrata ene atakrata do antanta be twa nsuo contest o kopenta kwadi okwa na kokote ate no otwatwe no from trafra kote ho na atane atakrata ehunu se ebeto da bi no obredi ada no obreguo ye me se woyosi na se wansansi a na be hu di ore na berewa nkuruma eye me ba na najebi enkraka nsi ona fa wosesa atisi na kakahini nso sia ne behu de no wodwam na se ne ate nso se wodwale ano to se sen kra nsa na hyeblo na se kakahini waso aka waso ne de mfia pem no owu aka ho no mukum no ba bia waso befa bia ye Kwame yeyi waso na mo akokọ hwede timi de ye na dware bia ma ne yeyi eno so ye no kra na anya anibile na ye Wofa Blackie wo ti sunu su dwa asere waba etwama na waso ato no bo na waso no tiembofo atiem ha na behukum han tie me se abere wanya nkwanda o de na batwe pamokraman oba nso obonu kunu kwa na wagena se da mpaso tie oba wo ye nkwan na eda o se enkwala munye nkakra akra na o tena wo da oba ye nkwan anya de na o se obi anfa ne nkyensem la magibi wo po ba ta bia ne dia na agege de ba eno so ye no kre akwala odwale na furusu na onwi akwala ne odwane na onim tete na sa akwala so nim dwale kra na nyina furusu Wofa Blackie ne akwala bone wote se fitin o de he kotokuo mo pie tie me se oba bone wo kwale ya ye mpre ho fa ne dan han oba bone ti se nwisi wo tunu pono mo pie saa na se oba pa so kwale ya wo hia dansi de woni sinima nimu oba bone asam kan so se be ma no ebne oba no ebne eno so ye no kre oba wo mpa na dua ya twin so simile objelu ya papla ne fa ho hia wa na ayere wo hihya mra ma wo Wofa Blackie tie me se ohia ni hyen aben a onya tifo ohia ni na bakan ewu a wo hia ni se ni ntofro hwe egu a cheske ni na bakan ewu na se hia wo hia mu bafo de na wie ohia kra o ende no kretro do ya mfa bodwo se hunu na zongo ni abayo se wo fa zongo ni yonko so na anya wo da na wa fa ne tiri wiable ya sia ma wo so beton bi se ntise se edu ya wo nsu nkwati fra won kwanta o ende no kre ya da betu bo nso atwa se ofra na mpafin besi wo na se ne de oyale no so oyale mpafin so ntu basambu o ende ebo nso pa ya mpam ebo o se to ayeto na twene enye ne ha no se ohokwo okọ obi man so ho na hunya ye kromani ya na se ne oto bo nso na nso koto ebo ekoto abosia mu so na onyira ayeko ne dim ye do ho na chichiri kuro o kwase ya sika nso ne de chichiri kuro yewra what say Bismarck Japan Jumadi Fapim the foundation no ko fa ba nyina American mem USA obaga na ha ko fu dia betum wasin media da media sha da kam yemfa mu man eno tie no kre me se enye ti bon koso fo mi no hie so ana e fra so dwie me Wofa Blackie ma ya no ma kodi ebrensi amwa bitu amwa bi mu jabum entakrabo bi oso acha nyo cham takra hu no nya ne den se opre ho etu yira mu ase a ne tomate na tomanso tete amwase oni ba bi gina ho na wo etu ose na ubusa pito Wofa Blackie ande no kre se me Wofa Blackie me papa be weja majapade am ne man kopreka ba ho na noti aso anka ni kuro ye wo so kuro ya ne kuma eno e kuro da na ntina wona tie amfe osama bi enchire osama bi ba nwe no kuro trodo empanyene se osama nso bubu ba na ehu obedura bia na ye onu aba preko ye mu open net ya odeda na abesa aka tren se na ase dan ebu na nim se preko ani je ba preko fia na kokotie ne age wo wira mu enye preko bum ana wo kire bi odena ho fe ko ma pe o se kire bi na abo kire bi nso
what is that? Who did a whole fetcher or back where we are getting? And no see no crash. So we are if you dan or beko denchira. We are tab there beko ni ho. Pempinku so uni sika o kwase bia timi tu fu me ye. And no crack. Or Pasianso, Nicrojuna was here. And no see no crack. Ti nation na kwa Abrokwa me Nicro na makomi ayamo. I'm off for Blackie at Manus number 3, Bama could do for me to go to be any. But you know, money more, Doma command, Dom some safari, I tell them to install the move. Dan Quantinity, or Dan Kuma wa free and you be in Quana course as an elder, and I say Makuna Kunina area. Yes, sir, no one a kicker. Tea, me say. We see in the Senator. May I make and so say ships close to Catacombs Depot, Ugan on the Bohina. Oh, Nasa Ugan Sua than a Janem. He's a mini boost and near time, seem to have probably disappear or can't open any seven and crabby moon seminal. And no crap. Share a gay brate. Was about Montias, yes, or the same. What should be, will should be, who bust me answer the question and a bell then. Jump Manipu, was his room to be so near my, not a near Manachia, and Peron Temu, the car and I be an Oilanta. Osahene Asoreba what you give me was say. So be back kana some chiro no one opere hu bua te so for ba na nta osum wan hwa na asi nchan se kotoku ho matia na batiri ho ato no ende enu kotoku ya da wosra so na wo skation de ni wo na wan kasa mu se wo so niema na aso niema na asi mu nti wusu asi ko ho aka hu se mfiri mu sikanso ofi akra wo nhia no pa oh tie we na ese no so na we say efiri kwa Abrokwa efiri ma preacher me say obaba e wale ni kun yi a na wase edidi ba bidie oh na sa ayi o de say obo abra ye nso aware wadam foba ndi enukre eno se enukre na me say oba owale fo ekoto ne kraman na otu ni din say awale bone ya ni kun su koto ne de otu ni din say na ote ho ye den kraman wa fi enye ojare na enye ntini ne manka ne yam ndi enwamwam kraman o say senka ya na adwuni didua ke bi hu ma mu didua ma o ire no na wo say Okrama wajina mo akromfo nti wo ton na akoto krama ya ja no nyina ya akromfo jamfuma ni popo se udi nkonkonsa ame pa mo ajanmu afifie nkura na je wapata boso hwe eyamia me ba obi ono ogina ho no wo se kusie wono ojeja no ho ma premreje ne bon boso anya koto ani so wo ti he ansa na akura obebo gira mo atwede no no gina ne bon ano na se akura kwase a wono ogegina no so ne agina mo abekun na se gira mo so wankofo ma no onim se krama ya kwadwofo sa o agina mo awase anchichire be mansi kun anim enikanika nti na konkonfo na okwa beso ne nsa obenom enukre akoso akokono nso to adan ho na nasa oh he akokono wo se ne nante akura kire ne mpema hoden atopa kansi enso ya akokono firi mo anyeye na ade a ofu yi ontimi nya eme mo na agbaso na nya bi ni atakum yi o ande nya de atubo nso akura ba nso onti bi da ne ten ti an ne fo ni twi ne hye se wo de atechede nante epie bedwoma obi ehu suban ansa na be wa atechede pane ne fie ni pani mu hu oh na se fie nso efie fo nso peja akosura bontis fo hwe wase o and the nukre abwa chichede no achichede akura na wo kana asem na chide da me yam da me he ne yanto o yiri ka yiri se be me be wu a na yiri suru no wu anti ya no obene nya de nukre se asema fa kwanten kura se ni fu bi nkonfa no chim and the nukre se kwanten kura mesene ya no obene konfa no chim mesene ana se wu so tire na kofra de kire kwanten kura so obi konfa no chika so uja na wu friend no be fa fro na ja obe fa ntika so wu tiri so no pampa so na se obi konfa no chim so ni se asem betimi akwa kwanten kura se akobɔ suma miinu and the nukre empanyene say dia ode taya kumso no se ode drabe yi da nchima gina chinyi o se da pa da be da ni fi nguna fi wa amfa me me da ansra kwan ade kwasi ada dwane o na se ne se wa anso no tuntum so aso no fufuo so hwe kuro ne ho nsam no ya na ho kan kana na kuro bo akuro ndi fufuo so ho asem yedire kwa obre so hwe tie wa kuro wa drum ye twero fofam usan da bu se modwa na Abrokwa ba ma ya twowi akwa akotwa tu so se ma chiri kuro obre bia kontonchi na me hu odwonfo papa ya dwonfo ye fundaka anya ne fe abusapan no koto ya anya ne fe ne funa wakatena ne ma okodem ana ba ne fe nyumfo ubetiti no ti nyina to de newu he ne de beto eno kra na wo kan na emom me Wofa Blackie me kan ho nti ase se do mpese simpe na do mpese bompa enyi simpe do mpe nya bompe do mpe okuku nyumfo bia so ni di chamfi hinam kra ndi eno kra opanyin so awa mo ne bre ye no di chamfu amu apatu pre odi amako ne ye odi ye ne to aduro apatu pre wasenye so a wo so nyina na ye abreho minim tina apatu pre so ahunu plebo ye o apatu pre o tufa afadum force mo anyina mo na tabako obu atebu eno se eno kre tie we ne se no so Dr. God is doing no ko dey leave nothing for tomorrow which can be done today ade abit my na fan so na se asempeni se ne metu what na metu na kokko wanti me antisa no ma no hwe eyam yam do fo na atake woto je ne wo ashaman na mo station je na kono ahomeka wo mu wo se me ba me kan kiro se na soma ade ayira na no nkira se na som kwa asi o kutukua onkwati atrechema enkoyi so no o ja hwenhwenso ya ntona ayam se ofa mfufuma agro so no to produce man
empanyene se futukoko ni wo futuko na chine wase de wada chi de onim na de wona nim de onim se ukata chi se oboso ne kutukua be yi oda boma wase ne hu futukoko na kansa mo de na ntwebe na dwa no eno so ye no kre ti ewi na ehye no so we se ifiri kwa Abrokwa ama ifiri makate me se aso nyina mu okwa so ne nyina na ti asem ani eno kre empanyene se de waye bi kan so de ka so nya obeye eno so ye no kre me se he kokonte se otukwa no kohie nkruma odu ntem kokonte so ne mguase ane nkruma afere we fi kwa kududu wo se me nkan tro se adankasa amaye hwe kra na be bo akokunte adwuma oh na empanyene se aboa kusie wo se banchem no wantima amfa nkokoro be kurukura ni mo agya hɔ akɔ we so wonte da ifiri makate e ba ye nche me se uhunu achema bu akwani bibira o chero bibi kitu bi watiwa oh na se opanyene what is saying hu nso nyo bi hu a na firi ya menya ya se wokɔ ba achemfo ayi ase na so ochiche makwa amane hausa so fira makom ameko ya panso aboa bi ne matemu adwekɔ adente be ma won pese ne ho beto no te ahodwe won pe agye makom ameko bunu batabre ho nche na abere o tie me se he apia kwaye ye don nkanche na me Wofa Blackie atwuma nyo so no betu ni de hia so na de hye kronkron me se me de apia busuo ma dwaram se me de nsanso ba papa me ho na abagima chenye obi so fa kwati wa ho ntansa nkosa abempo ntia mo wo empanyene se kuku a wasi amanfo so no wasi wanyene na de onyono ne de kosi ho so enya ho go so na ntia mo de kotwa mpoansa ande ya no kra me Wofa Blackie na ye dompe kwatre kwa mi fra be kwa motofo modern ya wo pe bibia wi antimi anwe otwa brade antimi otwa brade dompo otwa brade antimi anwe na gina mo abetra abo ni prepare na abetima we me Wofa Blackie de obodam na no wu e bofoforo ma no na se mi fie ben samampa na no nkyere se me mewu kane o na se ne se ko twa mansa so echew na se wanku no de ukoma asim se ejata ka na wo se wu entwam na empanyene se Wofa ko twa mansa yonko wo kwaye mu a unsuro kwaye no sasa suma de nka fata ko twa manso so bo apia ana ne se ewu se ko twa mansa ja sabo afo se okwa didie no hia esram se ejata wasi boyi enye ko twa mansa na so no twa janka bo de batinu dwuma no enukre empanyene se abai adwa otwe bewu no de beja adwa otwe wu adwa kan ma no kan hu me se nyansa bisa na ma chenchena ne mutimi di che okropon obenyansa fo nso ebunu be ne kan asem o na se ne tete beka so ne frite ka kire fa ne ho ne tete ne ho aso ate tete de ho eno de enukre tie we na ehye no so na me se akokoba a waburo sa woni mu hwe kra no se akroma susum to no so hu se ne tamfo nyansa tofa ye body kra ba dwene ba eno so enukre tie na ehye no so na kwa Abrokwa ebe ne de bebiri ho no me se abofra otubobo ketre anya so ta ketre o de hwese ne ni gene a ba dwen ba cassette ni nyansam eno so enkwe atechide ye wo se ensako na nsaba ende enukre ensatia kronso nsam kroma nkwan ohurie osipra so ani kuma ekum na hurie nso si achechede achikwa wontimi nya no hwe aduaba ebe so me yati dia die si so dia srama ngwa se die si afichira bia esi adu ha ye transi agye mframa wo do me de nyansa ne se oba ma so a na nche so oba wa brempomba nyansa empanyene so what they say esin enhia ne friend gere anamu ne se so de brebre tampo oto dra oba ya se wi nipa sa na se tumu kwa so tumu da wa anya ya wa ni agya na ya wi tan nipa na mpred sika na eho chebi dwa sen bo na ya nye ho utobisi anamu ande lukretro do na me Wofa Blackie ani ntonwa me fra we ba medwira go na abaje sam be fa na asase so edu oda mo re so ne jefo ne mframa asase abukosum ne su fidie no waso abaje na ntwi ade na anya nkum na ntwi ni eno so ye no kre na mo mu se Wofa Blackie tie me se udi akonkonsa bru afifi wo na ho ebro bebo kase anu ahwe ne fifiri nu eno so ye no kre na mo mu se wabusu afani so we ebro no mo ahwe ne tutuyem ebro dua no ho mframa ne tunu gu ye ko no ma no makuru mu anyi prebu wo kwan ye kwa nso ye nyina so hum nto apoto yo bi pese bro so anye ya ya na se nkuru su ma ko ko bi afro buro ho fifiri sen na se ye fe obi su che kokko ho fa de mo ye mo maso edem da dwa ye nsi so se obi suma se kotwe obi mu maso ble na dika fa mo maso so ubenya na ma wa nya bia ka so kwa unya bi ade kokko fenti na awura kwa ode kokko obo no mo maso oba wo mpe oka oba mpe wa so krom kwa wa oba o se ni timi ye han na ti se tu ahwe ma najo odu ani me no hwa to ma korobo ba ko aka nso nyam pa mu ka fere so ho me ka wo mu na me Wofa Blackie se me chinchi nkatia pa mi nya bi de nka boje ne ma me nyina hye me se obekum kromo so journalist sando de Wofa Blackie man nam ne kwa ya se obekum sangana nganso aye na ye ne jaara man fa ne se muhunu ne nam ne ba se ai obi sanka o acheme heman mra wa mara om dabone kwa na wakwati wa samankwan abrewa wu na de abrewa di ade ye na watwa heda no tie we ne se no na anyina mufo na kan o mo se se wo pensu ama na fa wa brew na da hwe wo titi hwe ani kokko mu ye pensu nso mfa masan ana me se kwa Abrokwa me se ti we se na ehye no so na denche mo tensu mu so mfra ma na wotwe na se susa mu denche bia na apotro se anuma akodi ebrensi amu a wotu na nsem mojabu ne se wotu na so obi si nko na ye de da se bo akotoko se bre be banyu ni mo anu bom si anaje ya jampuma ni pope o se
ɛhɔho ase wɔ obi ama na kɔ ka kyerɛ mmaa na ɔmde anka adwa yɔ mo tuom ne sɛ wo munyae no no ɛhɔho na ɔte anka adwa no so ne ho bɔn Abrokwa be me so to be sene ya to so asosede da asese kokɔ wo de ma wo adwobra o mo ba mu sɛ ai asam na yiri o abusuafo akasie we die agye so Osahene mitidwom empanifo so kɔto krochi okokoto controversy o de jaso no anwe ne se a emu ni sɛ ni sina wanwe no nani na agye o na ɔmo sie nkasa bia no bɔfo oku no wɔne ne wɔnsɛm kanye bi na be yɛ ɔmo bu dia megiri sɛnsɛm kanye bi wa abusua Wofa Blackie na timi nsa ni faso na Abrokwa konkonchia atudodo ohwintim pragu kasampre ena de omo no mra ne sanse ba bia gina no enye mra ne nsam o se metwe ne twi papa ben ena de ofa megina we your fire di kan abusua ye ba be ko friend to sumienu na owura ye wa Japan na davroma ana madwumadi adi ato awo eto da bia na amanfo nyina nya Abebuo no omo pe eji se wonso wani tie ho na pese be ya ye bue utimi be so mbia o de eja o comment e wo ba bia o video no ye beba ne eno aba be di nkomo jamfuma ni pop akra ye so ba wa kwa awale ase aba no emrantie no de ni sua suma sa abusia se de Asoreba asie no se de edwumadi na ekoso no masomwa pa no bibia chese ene sampaye a ebejudwa ana se fiero anso antu so a kramo wonsi ho ubetu ana enu be ma ye Kwame Abrokwa ofi atimomo so enkran no amasaman ana otia eja akra odi ne nkwe kakra ho no sa so na Wofa Blackie atwuma nwene so number 2 abrantie enkran so no arena ehwa na ono so otie jampani pop ni James Nkansa pokwase mayira so yira so menyira me nyira so da sabe de ofedi kan no ye nuan momabu ebe no eye oha aduasa 130 obi bia ntumi fan nonkwati ko enkefo etakoye oye sro ya hwani abosumani useko no pa henie empresa yo etino dente nkra no ye betwa ye ho aba eti abusia munni ye kina ye ntwa ye ho mra ene na Asoreba ata na mesum se Asoreba akrobeto ata wo se obi ahwene fatananim adwenkyere eti sɛ hwene obi ade fatananim enokure ye no na wo ba se akrobeto se obi ahwene fatananim Dabio Wofa Blackie bu ben se ofa akrobeto se obi ahwene fatananim ena so kan ona se adwenkyere edi se obi ahwene obi ade fatananim abusia be we nya petetu emzen no petetu obia de mu ha bi obia ntie bani eno chese si asem no kan no oba chese obia ne na anyo o si ni nyina awie ya no de hwe o adwenkyere ti se obia ne ho obia de fatanani yes nti obia ne na adwenkyere yo abujafo we de aya de mu ohie dabi we de obia na obia mate empani atwa hia obia kwan obia na adwenkyere muntu aso epia o abusuan san hia bi we ye ayese mpitirimpini patrapa ne kwankwan kyire bi ni kyire bi ama ani kyire bi bedi ampon no mkotwa meduasa se obi nkan sahuro ntafre kokko na sina kan sahuro ntafre entine se Wofa Blackie ene Kwame Abrokwa konkonchia atwododo ohwintim praku kasampre ene atwuma nwene so number 2 de hia so ani de hia we de aso afo mienu na hia o enti ye ba behwe de obekan sahuro ntafre akode ka abusuan makwa ba we of to sumienu se onyo ofan adika no enhwe de a ene ekọ Osahene Asoreba mi YouTube page ne so ehọ ne da wanhwe bia wagya ho se maka chem dada se mo anim achi a de eba no nya de benya bi nti ho ne de agotu o ehọ ne be no eye pu na pu efa to sumienu ni jampmani pop akra se kane no Abrokwa ne sha ase Abrokwa na tutwede kan to Wofa Blackie sidom ni anko empampa ma be mo kan de ho Enframa eboy ye ho na na bere wa chechiri guye no sa enframa akra na eboy bifo nya kwan bo fa ne mpampa so nya kwan ti bi podwe enframa chewade no amfa bo anto so san afana de tie me se wo pa sem aka kire na awurade basa na akate achia me enfrane onyankopon twedi ampon basa ya do mafa bo so oto abo ase udwana kwatete asema nya nyankopon die wi no da sani ntimi nya ho hwe udwane nyame a wo hye na se eno se ye no kure me se eken fofo nko aka jeje ntwa bobidie enfofo ho anyo so na fra krantia o eno se ye no kure asen so bone bo fra bone de agon bo frenso amere ni dua so de bia anim na asi petrempa o so de kofi nti obekom fofi na kwa Abrokwa me bisa ne tinyo he kuro kutwa mpesa
ni pusuma tibia di na ma abofre be otipa me say otope kacha tete say manonto aromo se matatwene se funtum sia na mo se mpani si tifa ko na ma enkra ekwachiri funtum won so sa batatwene me say eja ansa esoma ne ba ansa so okonkranza enkoto ensa koto amiensa mre no na eja ansa ba ansa ekonkranza koto ensa koto amiensa na se de ensa koto amiensa ba benom wo kwa so eja ansa ba oba ne nsansa to anso mo ye ntwa nipa oh eno si enokure Kwa Abrokwa TV na se no so se bi impreduasa oni freni oni man temte hoho to a wo twere ho a wonya hwe na se ne wo so ni freni nsa de ne ko dwabase a o sa so no nsa de ne ko esa de ne cheche wo ye ntwa to aso na ma busa panyin premdeka kuntunkuni mu se wo ma odogbu abe se wo ho na emu se na nim se bi wo de ne kwase ase ne dada kuntunkuni aka afa de ho so mra ne nso ya yemfa dudu mu oduru a wo de esi ne meti so hwe wo hia na ma busa panyin ko kanta wo de ko be ne te kuntunkuni mu eno si enokure he me se me ma me kasa anya tintin ko sita ti bebe ko se ti awudi aka odo ka okwachi ba na ewu nachi uda ne ne o simi ntua wa na no so simi fama di na sa wo de kanso di sie we rete wasete a wa wie fere ye wo na wo so wi wuti we rete ho wasete ho da hia hwehwe biom sabi nya ni fere ni da achi ne pa ya hwehwe oh na se ne se ayi ti gale konfo wa nya konya bia nya nche na hwefo na nya ni konti o de be kire soro o konfo a o komo meme na se kan so gya ne na mo gya wo ma anya nwanwo saben o konfo meme na se kan ne ma eni gya wo nan ne mo gya wo mu anya wo no a sa Wofa Blackie wo ho ne wo ho me say moti aba a ono be firi ngura ma be firi na konfo ba na sa moti aba no onyi a onyi obi sa moti aba no onyi obi enkom no sa Abrokwa ade tenten tutu moti a ho na mpetenten aye oh na se ne tenten yi ya wo sra kwatia wo ani adadoa o chiri di ohuno no eno se ye no kure me say ehina ade ko nsu no bo ana se na se nsu no hwegude na beba bi ense ye ndi eno kure empanyene se kotire pomponi o boni tirin kwa na no nkyira so no ya adwene ode se bati me say he akwala ofa pani se cha ekata nani akwala fa panyene pa bo hye da ne fidie yi no oh na se ne kwantimpo mu bintu se be gigi a ne firi nwansa ko bi kwantimpo mu sa ho se me anam pena mo fra tuma donku asomta kom na wo bone nti ne ekunu empanyene se oja na nkwanchen esan ko be fa ho nwansa de nsembo ne hia wo anwansa na posa na chi oposa na nsem no san de ko na chi o se dia ka chiri ne doso na sa nwansa ne hwe oposa ne nsem tu a hententu ikumu na so ye me so empanyene si sunsun sware hwe kwana mane amehunu ye pam okutuku aku ansa ne ye tuku aku ntunku an mufu empanyene se wo hwene ne kwaku bi mpon hwene nyepa ye hwe ho wansi se afen ni fu mi no gigi ade nkukusu a dane ya predi ene na Asoreba ata na mesu si Asoreba akrobeto ata wo se obi a hwene fatenanim ade aboso ko ba so bi je oyira mane ha ono wotwe so amane mane yanko amedu afum ho ene eno kure empanyene se odo eseketem odo da so asomdue na bobɔ oh na se ne se odon sasu osu koto odon su mo na ayi asumdue de nkunimu ese ho no serefo nso ana sere kyerem odon tasu ekoto odon su no odo adi nkunimu ye hwiemu all right ese mu serefo a ena osere yan Kwa Abrokwa wade se ba utie mi itie wo me say se wokɔ achimtwea pia so de kitie mu ntidape uji mprenke sem kɔma mo fa empanyene se empanyinfo ase empanyinfo ne yeti o mo baabi a ehwe agu no rosampa baabi am rosan ahwe agu no hwampa hoda ode se ba tie mi na me say awo che nsem na mu enne agogwa video be wura bo mu bosomtwe se wankam wa patra so nkam ne krama dompi asa ho nkyerɛ so ne mesrawo me say akokwa video pe ni mako se fene ni wodi e fanyina mo wuo akokwa video pe ni mako se ade akye bi o ato nipa ne ntwetwe de wo na se ne akokwa video pe ni mako wo se ebra obofo esu ase de yetutu ekote ne sabra no susu ase de yetu echeche aye ho akokwa hwede pe ni makokro na so fa no nkosua na mfa de to eno se eno kre ayi ye maami a we interview on the kan wo se ahwedepo se anka ahwedepo ti mi na ti ebe we na se no so ahwedepo se anka bi papa wu man ka yanyi no totwene ahwede abna wo se wade nkosi nkon ebe no metino na ahwede buna enya buna de kan tintin mu aba ko na efe no buna nti ahwede bra efi na kroma mon kana buna ti wade nkosi nkon no so men kana buna eno anu ahwede bra si wade nkosi nkon ya kana bra no yanko ode se ba utie mi itie wo me say adwuma oni mu no na ani mu kro no so bo sa pepepe na sa adwuma ye diri ho ni anidim oh na se ne eno se he me say asem minti onti na bo ason okodwe so gu
was born it ho na potukura fa ho di suture wi akete bi nkwa ya kokko hwede adwuma enko no mbrekuo nsu oh na se ne se obi bi ne bubunua so aka beto bonua ama no sanse adwuma na yo na yiwu adwuma se wo kom mbrekuo na akoma kokko na ade kyefo ase we eno so ye no kure abo bubunua wo so ye nsu aho enye okon abusha panyine kokkosachi wasanye de opane se obi aka se siwuda na panyine se meko bi yankwa no kwa abrojuma wo se waforo bo no ho abrojuma bu be ne enko ema ada wutim so obebu ada kicham da so ayo praia ba ko yemo mahoma ade se ba utie mi itia o yo yemo mahoma me say se wode amo kese a yempempan na kese ane panyine se wode abra na ndana sesa wow ne abofrate a wotete ne titini ye na pema nipa sie ne no na bayre frofa so apada nso onya sika o se panyine hia ne amobra ana me se esuna mankwa so na jakwa so na bankwa so no dankwa ne so no kwa abrokwa na so amankwa ejakwa abankwa dankwa ne kwa abrokwa menkwa mi gino mtem won kwanta no mkupie wasi akope na ne kwan ya no no wa amobra ya osie no wu ya busuafo anhweme me se kadepon eni kadewa ni nyina ja tie ni tia enso ni nyina ni kru ni kade ankasa itia ni tia anka ne ankasa abontenso mefa nkodi eno se ye no kre me se kadebo danfo wo se hwe ebese afu biem kwa abere mpete bi oso obi aso ne dua oh na se ne se wuti ko so ni minke fufu dia ka ne hu se unim di ncha asante achimi ni fufu ataba ho mfa so cha anwam eno so ye no kre onyankopon opa asante achimi kru fa yi ntino mo mota abosie onyankopon so mpa achimi yankama pade se ntino ma ma akire na tomasie mu emma okwato oba akwato masie na se enfia ne mo remu di efi empanyene se ansa na okromon se kuro beba obi anwunu no yonko ne from emu na fa ofidie eno so ye no kre achichidie kofi agi wose ye di nyansa na ibu asem denden na nya kokuku sem piao achichidie wose wa nwura kwaye mu a na nko nim so no nkwa na ye nwanwa no owura nwura mo owura kwaye mu hunu wa no se se bi di da bi achi tie ayi tie be we se na ese no so na we se su efri kwa abrokwa efri be we se su efri makati me say o de mama odada ni bia pe wakati dia da o de mama ndada ni bia ensusuan se ensuo to ma ensuo yira ne ho bia ensusuan de bode ho befa wa wo bopo no afi wo sese na de osan so nya da nyi no so ye no kre se woni so ati se opetu ani kra ye ngote sinu mu nsina pane ndi no kre ana ye mfa ni ha ne so nkwa prinkins na krum no so mi gitum pa tie we se na ehye no so me se na nakan na do kria se na hema ate ase dia se na hema trudi ana na oturu ocheman prinkins man pensa ha setu ko obi ahwe no yonko me efem so bambone na usu achem tenten ti ase a ocheman ni senseme o fa usu bambone yonko wo kra wo ni ani dia kapim no ne kalipim hwe ndi no kre empanyin so twetwe kunu be man so ma na tenten da wa woto no so mi gitum pa na me se de watwe mpompo nsuo so wo brempon anim ni ye fa hwe ba huna no na se ohene pon ba kasa edene sense ne bo na firi do bata na chi oh se wotwe mpompo nsuo so no wi afra atwen domo hwe wasabe kwatani utwatwade oh na se ne se mpompo nsuo so da ha market achi kwatani twatwade na ampa ya ni kurobre eno so ye no krepa ti we se na se no so na ai me se kwa abrokwa me se me ntuma a me si hata ya enwoye no ena me dwen ho na nyame wa me kora a me si ane tia na wa anye me so kwa de bi ni refi abo kwa de bi refi ankama batafo di dadebo ai se se nyangopa sa kire odi ni bibia bedam ebegro madam ase na ne biri nya damfo odu nyangopa sa kire nso ka sa kire bro ni kire 14 so tena bebu ansa na nyangopa sa kire be si asase ye kire ne fi damfo odu ne no kre enyisie nkwa ne ni masase m kwane ho isaka osomanu osi wuwu santen o dasa ni bia dimbi nso yinim ni odi kan yinim yudi akire ni yudi ani atwo waso opentam so da bia atwo waso kan so da bia no akato ba me ntwa da opentam no akato ba me ntwa da fanya ne be ma wona chi nsobro ba ma na be ma yetia en adam idruso osi aboa ne podua wo no ewa no se wohuri atere jata na odwen ho ansa na wohuri ene kore adwene so be wudi ntra twrebo oh na ai adam dusu kro na mame nko no hono wose diago saga santoma sa ya be anapansuo to ese adwuma na so ense no ho kan dem pam na mu anapansuo so hwe ba akofo oh anakwanwanse na wotan wantan odiwachi ene kore mpanyene se dodom sen wa mantem so no nya asase kase ai mankasin fo ma no bebu be no ana ba ko bu be se ababa wa se ho ofe na otososo na ntese de o ma me da ho no kono kwajifa asa be ma nso a ota oba otutu be ma botum na be ma mu an wo soso eno se no kure ti we se na ehye no so ye ma me se wakutu ye ma me se wakutu ona kan wo se
me ma say me nka na eti ase say ti we say na shadow so na be we say free market ma me fa me am di ni bia ma me fa me am di ni bi ma me fa me am di sebrekwe oba hema ya asanto a say ni sika mpimpi mu nyina say okwadwum say aba president of Blackie hene nya fa na tare ho say kura nsi ho me kwaji adwenkyere eti say hwene obi ade fata nanim you know na o ba say akrobetu say obi ahwene fata nanim Debio of a breaking bense of acrobat say obi ahwene fata and also can na say adwenkyere e dey say obi ahwene obi ade fata nanim abusia be we nya petetu emzen petetu obi ade mo ha bi obi antie bani eno che se asem no kan no oba che se obi ane na adwen Osi ni nyina awie ya no ya de hwe o adwenkyere ti say obi ane na hwene obi ade fata nanim yes into obi ane na adwenkyere yo abujafo we dia aya die mu ohia dabi we di obi ane na obi ane empani atwa hia so obi akwa obi na adwenkyere mun to aso se ba so ba di akyere nyina fu yanko ye nyi na nka me amedi ka bu yanko ma na ekura me a abrakiko me ana da bia ni kwabra mense o bread pimpim so na modo asem tire moto mfu adana se na keka bia ni ho ebe ko hope yanko what is about you me say adwen anya dwuma e kon ne ble sa adwen anya dwuma se uti be so na man tu kon ne ble tini ye na di wabu no bi ko bu uti de pa anya kwatwuma so se uti so na wadwen ya dwuma o kon so na mahu ebe no bu ni entie me say uti so na o amadwo adwen anya dwuma o kon ble o connect kese so na se bo adwe a wo se mere me say aboa na yesfre na adwen ni nsemu so o bo adwen ni nsa bu mama wa je ne sa na de be ko ni nsemu ano no ye pensa paaje asra kotra wo se mensani se o bo adwen won nsa bu makora o we ne maako Abrokwa ba ema Wofa Blackie atuma nyono so no batui ni de hye me na anu mehye me bebu be ato asem yetio nyankonsono ma na fris esoro ton ko nsu asko bisa adwen sa adwene da be na nsonoma be pie no osfo asem frim so unum skom de adem abde nsubunum ha os obi a wodan subunum skom de wo wi ase ade ade ya wanya odere mfa nye nua o de se about you me yetio pa na sem we dia na ade ade odere mfa nye nua no na ye be no abe na ankasa mu ade ade ya wanya odere mfa nye nua ni nyankonsono ma babu ye ko nsu asekura mai o de se about you me say se wonu mabua na opu nwusie ni bifa ofnim na obu bifa onuma na wo kire wo ho akwan hodo o petiri to bunuma ka wo fra adwene eno so ye nokre na kai ne hunu se kuku obu a ana se yenti bi emu sakraman ya se dompe yira emu sakraman yenko bisa na adwene tachi wo sika ode koto tabranka ensa nto no ode buru nsuo to no yo ene tie kwa Abrokwa ti wi ne se no na me say apata se wuni mutu se de okodi etu na e mane ha na ono so woni musu dwale te se wo aboa no ne friend tachi afrobo asem to ni fia wa hunu kantine friend asem to fi eno so ye nokre na we se so efiri kwa Abrokwa efiri makate me si se obusue kwa kumi dwonku enko ana esane ne busue ni empanyene se sa wo yam ya cheche amono krum kodwopa so yam ya na no nkyere se fa ayreche ofo no fofontu so obati kokoniwa e wo dan achi a obeja odin bo no aje se wukro ni kro na wu o de fere ye cha ade akon fikyire kosu se wo masampo busu adwale ye ode biblia udi akusempu so obi be wu o da achi a enya obi be poro da achi no wu anya na akum no so udin mpam se wo koto we ubunzen we dia ne dia o si ofo no to be suti o fikyire ni kro ni nya wu ana obi be poro da achi no wu anya na akum no so udin mpam panyini popu da achi na maame adwo man sam padi wu ya enso nso ya dam ena so no bi a wotwa kura wo kanse enso ya dam kura what is about you me tiawo me say se wo koso se gudwa Abrokwa otita sampo busu ni e mo adwo nye se hotia anya adwene nyina na ye nyina wo nokre se kansan pia bia kansan pia bia dia ka ne hu se mpani ofi ne bia na wongram anya empanyene na kan ya se ukọ baabi ne de nkontomira anwene twene ye de dade kotokore bo na se antia wa wo san sakon kase baabi anwere wo sa na kase ne bi nso wo ka ne hu se ye nhuri ntre wo enkofa ba na wa hena wote apaka mu wo sika sa wo na ye ne yasonso yan kan sai owo eya enti na ahaban kra amoamo adeda no san de tudwema na esan apompon Abrokwa ba me di owu aduro no so no onu no owu onya de owu pesi owu se owo oto eche ekoma ampan so che aboso e de koma owo ani no kretro do empanyene se
akom okomfo a wani what is saying okomfo ni Akan de no okom dem Ode she ba utie me say obi ni kwa yanwa na ofa so fro car ofa fro say and e nukure do empa yene say ayi wanwa mo tunu wanhwa a ibuna chenchena na say ne kokotian ka so ka ne minimum amwado ma sen kwantan so ane entakra boa bia nso ni so wa entakra mafo yes mo du ponton so akọ ebia na tokuro dem ane nukure do empa yene say da bia 70 ane edokọto kwadua ne jam ho anuma akọ de ebrensi am otu na nsem mo jabra asa na obesi bia waso putupuru so na kotoko sevre bi nim ho bi me say nsu oto na wo soro bejaw na asi wo da ni ma de cha obi epono si wo kire be tie me say tie wi na tie ebe we say ifri kwa Abrokwa ebe we say ifri makate ma me fa me amede ni bi ma ebe na wo tv ache e de ntu ifri makate me say tie we say na hye no so me say ansa na achim abu akwaman bi didi ohom da bana da de om tekrema akom didi ma twene na prepare supreme di kan abu abadeda abu adadeda eye pope no wa fa ase esuma baya no o se me ba me nkan kiro se mu amu prese nsuo beto no mu abo mo nsam ni ateche won topa o mu se nsuo mi kwa je kwaku okwafu mu hunda bana da ba wi akiti no free prepare supreme ateche na makwa mu tere wo oh na ase ni nkuma e wasen kra ni wurade okwan nete kwa tentene men nkuma sene eno so ye no kra ni wo mu no kwan so wasen kra wi waboboa no Wofa Blackie ma nkuma kese ma bom ma agomiyam tie me sei ochiman hodo eni mu hu akwan san ni mu amane enti na asukese birim wonti ma fa na amane ankobo abenapo na me Wofa Blackie atwuma no so no betu ni de hye be ma kukuduru fo ho fefo matikoti so obi anim fraka kraka ya daga na ha yenya ho mfaso me Wofa Blackie ma kotuwa kwadwa sem na mpasa obi a makobo ma mpanyina mane o ma mpanyina frem na wa Abrokwa ma ba ukrom na se ensuo kitwa bi ya da fitiri matum kwanya ase na wo so ko ba samre ma ya mane de na samre ma betima ye Wofa Blackie wutie me say atu kwanya de ne ye be mi atu me say ano enam ne wo no mu gugu abontin se wa me say ye be mi atu Wofa Blackie tie me say nia ehia da ntirachi no eno no de ko na biem wo yere nkwan anya da ne fra kwa nhoma masa tie na hye no so na enye obi akọ nhoma na edisu ankwan ye o ensamampom what is say ensamampom dia ensamampom akonhoma etese ni ensamampom akonhoma but se enipa mienu a omu ewodua so ensamampom de otiase de ofosoro no soro de ofom ana de ofom no susoro de osoro na se de oyi akonhoma ni su na de okodi jansu su de ana apue de ba bia ra nyoyi ache se o je so nka bi mo what is about me yo tie we say na se no me say bosompo oni praye na so plan abobo ano asa bosompo abato obotan eno so ye no prehe se oso nchen boto na se ekotopu mu a emane ha onyira ye okoni diem ane enokre enchene ebre ho hata no kwa besan de gunsu oba na okun komode ntina potokura otenkwa nchen abo we de se amokua nso wose abotokura na afi wose obekwa amankwa ncha adwo potokura ne tire ye mpensan ha sakra kopi sum na so adwebra o mumbo mu nsem hey abusiafo ya say hia biemu asem na no aye den ogwachia Osahene aboba ho Wofa Blackie aboba ho we your friend to sumienu na ye wie na eyebe beden penimfo atrai so mu fregu na medical ka cho se Ghana ha kro Ghana ya o my Ghana yetimu so obo ho mrani so obube na Osahene akonwa na mbiasi a no ntena so a yuhu firim ebe na mubu ni ba bia no mubu mu be ni wie pe na manfo atamu video ni nyina de abra me se me mehwe se de mubu na ye be sense mubu o mu nti ase na me tena se de me telescopic eye na am de hwe be mu no be hwe mu a ma ga so ye be ebe na nam se minim na ku timtum se we se no ye kwankwan nu ase be na wubu na be we nu ene ade kwa himfie ko kire na nanom 2% oba na wankasa bebu be ni bia wo de fa comment ja sa Asoreba Abebuo na kansie no meba bi na me no nkasa akiri we your friend to me jump many pop akra I go see say hey ebusia ene mom de no kwasem ni obako but tunanum tuo se me wura be pa chew ene me kotoma wo sa pepe ne ye hwe e so beba enam kwa so enche bia ya meta se me wura pa chew me bo mas me ba
me masa sanse ubo mu ase chawa ko a oda form ejo so ma je so akansifo no fa to so yeri no sable pa die na ina be ma Kwame Abrokwa ene Wofa Blackie Abrokwa afiri ye achiwo so amasama no tie saa so na Wofa Blackie atuma nwe so number 2 arena enka no tie omabu ebe no eye 100 pepepe oha obia stadia no obia ntumi fa no kwetiko enka fom yo was me ko npa hi ye ko ne prensa yo abusuan fa tosumi na tse de pop jump manage to dwan se ema no obi anya oha na oha me dia mechi ya me pese omo boti penkun ofa tosumi ensa ne etu penalty ye tutu ejagum ne me dia magro penhwe eti abusuan mu ye twa ye ho na ya ba ofa tosumi ensa mon twan yen e pia o okuku ban ya beni bedi atu me say so ko pe bibia di na osi o kire bi wo menka so wu nkwankwa kro be ba na ye de mampam si so hene onti asem bia oh eno si eno kre na say na mampam sisi na so nso ho hinti aprake to ahia aprake se obobo oh eno so mejitum pa na he esoro kakra efom kakra ti na tati na wuya wanya sifo man sakaten fighting don fear gongo de on se sabonsema kon wo nsuro motia kwanchen do since no police take by one man kwanchen do since nya ba ko fo ne poli pia o nananom way of fight tosumi ensa so unyi kan hwe de edi kan of edi kan ene of fight tosumi enu dia ene wa radio nene Kwame Abrokwa no Wofa Blackie ye ka Abebuo eda fom kasa ebe nyina wotia om na atenase na de ye ne se eba wotie nyina no om pre third and fourth de obato so for ni de onya hwe de obato so tire no benya bibi abusia empanifo si abosumo anim ye kɔ ne prensa ofa we dia se nya kɔ wie na se obia mfo obia chi anka fom dia ye kɔ akotu penalty eti mu twa mo na mu ni ye chi na ye nko pop akra se Abrokwa na eko Abrokwa na simu ni enko Wofa Blackie ahori o me o tie me say se emusi o ho agikumo wiem sesen kra ka ne hu se be yira won from am ene Abrokwa be mama me so kan kiro se Blackie kasadi Abrokwa be me say se wo na ba yo aketwa na kwasue kuma hwe ne hwe bi obedu me bi na chess cancer na wa hwe me say obakwasea ana se wofa oba osumu so osa busa no ho kwan se wa oni ehia dabi yenko na se yesu me no nyina ehia na dwusu se ma me hwe ani ase eno so ye no kre me say se odefo abusa so amansa wo hwi a akwa ne wrefi no so ya akoa se ohoho besrawo na de asetena pagye na utura kwantu ehia da eno so ye no kre na me say asema eyere te se obentensanku e wo di krupon so no obrempon etene tembility e bisa se mpani se ewiase obi oba bia ne tumi kopem ofa dabo kosua no anka ahwe ana asai ehisem tene se dabo jane na wi ana oba pe se ensuo be fantakrabo bia na nya abrokoko na se yemfa santen so hunu na dabo ne mawo yenko akoko wase wa na ntuo te se na ntwi anko bedwene bepo ne nyem kofie se eka e wo ho a dabo ne ma enko soso bibi foforo ko empanye ne se empanye Gabriel tai wase se wodo die ekosi afofi da wote ne de Gabriel so company for yenko tie me se ai se enyina boa e beda ho amukamuka no ko apade ne nka boni benya twakokuti o akoko so nya asem na akroma ne temu afu ebuan kumfo na se hu se akokɔ nso afira fitaa bosi da nyame ase a se nya kokobu na ewu na akroma ne ye na yi ana masetena pa akokɔ antwiwa woni agyatwum tena yiti na fɛ ana makokɔ asetena pa ai akokɔ be de woni agyatwum tena yiti na fɛ akokɔ antwiwa tie na se no so me se akokɔ ni kuntun kantan ja kuntun kantan na da afikusiam akokɔ ni akokɔ nso waye kɛse ana ne bra fisi ofirikusiam me se de ono so ni na ntwi agila ama ne hahia botɔ no ho no so hu sekenten butu okra na okubi ma hwete na ntwi ni sekenten ni mu a kenten anwene ya ne fra hyase na ntwi ho wo firi siem emfiri esirim emebugye ne kwase a na ntwi nam kwa be da ne firi gende na se obroni so wo kɔ ne kurum a yenkra no o hia na mabroni si ne ntuma brochire be hatena biblem wasem wa ana so obroni ba e won taale yo twitwa ge ne na ne prusu na ka ya twani na me nya kura ebu afa so na de ya twere ti se matwi mani ande no kura empanye ne se enua nyina hine ane odum so sese ne kwadwa ba ase
me nyonko bi wo se ukokuma mu akuru mu a utie ni kasa bɔkan na masam dudu nti saka da pra community cross hia eno se no kure me se entwemprodo dada ade a me ma pede ayo ma de na ma na anya no de akonwa no mote so ma dudu kunu yare ya kom de kun eno se no kure he me se akukɔ ni nyire no de mpensan ha sa na so dwale mfuturo de ani akɔkɔhwe de tra nwura mu na unu akɔkɔ ba bi a oni asitra papa bi a ofie na sa me Wofa Blackie yedim sika kokɔ bɛbɔ akɔkɔhwe de na pa man de akɔtena wira mu de kam de bɛbɔ fi akɔkɔ na man de ya kye akyerɛ me akɔkɔhwe de o se ni hawa ni jamprempre wa ni pimpili wa yale na wa kwa yesi amanko bi wusu busa hyentuade me say owu wo frɛ na agya wo bɛfa wo frɛ na obefa nti frɛ no wo ti no afafa so frɛ no fa nko tim Wofa Blackie abuben Wofa Blackie awie sa ben tim yankuyani empanyimfo ase de ya wa no ono aham me say atati aboso obo onyankopanya wa otwetwe wase sa pepepe tatia obetwa nsu ane firi baba wo tie me say ebe mabu feto sumiensa ebe mabu yankuyani ansa na jabu ise betwa so ni firi baba yankuyani yo de mate o de me say otafre kuntumbu afo se wada asore enye se akukuni de onyem na afi ope afo susu aso nyaado aso gente agugu afo so ma ba na meja de se wo ye ho atiki den a yesi wu mpampa ene no kretrodo obi nso atika ne wantika se ene so ye no kre srebu oda manfo so no se ajama sisikan hu ene no kretrodo ba ma ne honi ho na ma de atofo kese de na ni magoro oh na se ne se memma ni fie so na chacha so ni to ho kire ma o efia me ni mu na ma dwara bonten ene so ye no kre yitie we si na ese no so na me se ese de asanteman so wa ye de gemri kuti chese eso wa na de asanteman nyina na aso wo bakwasea ene frasantuma ntuma fufu we de se ba pie oba obuni abusu amna ne yenwale no ande no kre empanyene se what do say me Wofa Blackie atuma no so between ni hye me na oni me hye me ka mo ate ase se o ma wa be kwadu pa bi a ana o wasa papa bi o sa kire o manonsi account wo mitrim mada ye twem be se bi kra na wo ma na me se me bu afa no tu etisa ko say wo kanya me count sa ye say pepe pass ye ma wo bre eni bo akotrim enti yanku me say se o mo wa do e kwadu papa bi dia ana o wasa papa bi o sa kire o ana me se eni bo akotrim se ewiem sen eka wiem sa echa ewiem asra domani sredre obakwase ane twakodu kwa hena do pass na ne ono so otimi dada adoye se ewo de che kodu no so oka se oka kire obi se ewiem se tu efa nsu ati a yenyi na tini insio ano pensio ese adwuma ne nsenda etimi ebe ndi aba baba Abebuo no de ma Adam Bisu ena o de ma no se Adam Bisu se ena wo kra Abebuo se anopansuo mu ba enti me watu kiti yanku yani koko football bo se wonu anim a yempa se obi ntutu mo obi ntafre kira bo ba no eno so ye do kre yiti we se na ese no so na me se wo so twe wo so ma me hwe wo tweto atwe mi no omobura yuo atwenu bi no so ese de biom a yidi ba akwa no de aka ne yini anu biom kura mirika tufu ani mo no ana de achachafo ko mirika kansi na se wo so ukokuru bi so na se wokuhu se wo ti se akukọ obon a empen emwadwenye wo se wo de bia na wo de konsu bi niema so empanyene se akukọ kura na wo kana sem wo pa na ni so si ada soma no abon akukọ obon a akukọ sumu a enu abon na ni so akukọ nyi asu ayo me se akukọ no bon na wo bon no ono onye na je so wo bon sa de anti o ne hyebe ne nkra bia mu nsem ntia akukọ na banko a wo ha wo ho wo bon no wo amo ade bechi me se akukọ ni abanko a okofro ntwa se wo so onima kunko anti se kurukuru kuku a okọ na se yi akukọ na woni mirika tunsa as come na de no ase wo afu mu na je se bibi ni fie no akukọ bi de wo so sakra na chi akukọ ni nti aso eno so ye no kre ti we na se no so me se odo eni nti ase nti na se oyirika ire tu fritwu ma oba san so ma di shem na sa chobra nyina kampa so agro odi se ba utie mi itia wo o fa yo Japan o se me ma won ti ase se
se ababaawa e de ne to ne nimpoku atwitwi abrante na opatren se Matthew Safanchie so nsisi mu so ase bunti abrante nkono odokọ de odowo enti na mikrom nyino so number 2 fo mrante om kono ma wa ne number 3 ma penya se ma ni number 2 ho aketetu ase oni enwuma mo se busia konkon etwahia o si finfin odokọ de odowo enti na nkana bro no bi fere na odokọ eno de eno kre ayesu bakuruma na efiri betwani nana atowrenche ma si obi ma so na sansan bi ode ya amane ye ba fie nana kefusu jabo o se wuntu kwan da ana hu aduane bia wudi aduane bia se we mempɛ nana kefusu kra na wabondra bi de bato aso wase wa hene o si jaba ase na otu nkwa akira mafo ne nyane no wa na okan o si dundo a wo se motuo mu no o zuro fifiri do no be da na firi motuo mu se fonton from da kwasi mensa ko ho a wo de o se da banchi akuru bi akra de bo fonton from yemfa modono se obua ana twrebo a e kasa e wo dwabo ase enye se wo kasa e de bi keke o kasa mo brempo abone tiri no wase ayere ne to anwene ne yayere ne to ayere ne ni ma anwene ne to ama ne nsem susu aka ntirim ti ne se no se wudi kosua na ye wo de ne ka ne hu se akokɔ no woto no ble se wudi dɔkono nso na ye wo da na de bia ma aseda bia ma nikeni wura yanko yo ode se ba wa ho ye me se aberwa dada eni akokora dada eda mpa dada so na se montam nua ne firi asem dada asam na aba amako prachere saje na nyo hiasma do kuna kentamanya na kan de ko biti eno fi eno kura me se ifi dada mu kraman ode asem dada na eka na se kukuru jaya keka kan so be jaye pindu ejina de ne to sososo ye wo twere yam fomso ade o kenkan so yam fomso se wagya fie nya kura hwa na ye wo to ye se ba mo wani anso wase de shipua e wo peto so ye bo akokora tipo bi maso eno so ye no kura we efi mi a me de se o chi man kura si ni wo se atudu asakura no mpuno na nye akwa wontuam ochema akurasi ne wabondra mesa de bia toa no so se otena da mpo mu cha fam fufu antre eno so ye no kure na me se tintima so edua na so anu apem ukwente kromo ohia ne osikani obi aboso nhia no tie na ese no so na ansa na ba bi fo so bi hu se ansa na akan fo so bi hu se na nka na meden na ba bi fo so awe na Wofa Blackie mi nkongram ko hu na nka nya na nka o ma fie maka se mi hu yanka na se ne otie na nka duro so okote na nka duro ba so na nka bobo ni aka no ensu ehia mfa nipa se osre wodon ko hwere ma wo a ontene nyo hwere ma na twetwe dwon ana se untimi nsi akrobo nkwa do bosie nso a onwale ne ba no mo kua nyuma wode wa no to anya do hwere ma bo asa abofra se ogina dwa osa edwum echa ye kire na ibusa na wofo ase na sa ane ya no kra na akra nso a wabo akoko mpa twakro ho ahia nso se anye gine tata na kwala a wusua na mo we no we na ntwi Wofa Blackie abofra wusua abofra nso sua we ansan wusua na ntia eno so ye no kre tie we say na ehye no so na we say so efri makate we dey wa na abu ye but me siesie na ma me say anika okay wa da ko say o dey opa de na okotokoto ne mo na bro yenko ane empai fasi se onya bi tonso na apprentice wa na aka o say de ohun ha apem da de ohun ha da na de ohun apem da na de o ha sisi se de ohun apem da nso ha no so ma no do tie no kre me say wa na aka ogba no o say e ka de nko ana edide hina na ka kosu yakuma da pa kan na bi ye bronya o kechi yanko ye ni prob ya sante kotoko ojibu ani je o ko eno so ye no kro na Kwa Abrokwa we say mame fa be we say ma ona ayi me amenyonko Benjamin Boama Benjamin ba ayi o se me ba me ma wonte ase se o se me ma da me say abofra boni na ni siwu abofra boni na ni siwu aso wafumi mu na kire se bibi ni obotu etim yampa petetu what petetu babu be no we ye fe to so miensa na fe to so miensa ne de timtim se ya na ye bete mpa cha obi beje obi wa ha on fa de esi oni wi a pete na obekum no e de beguma manako na minim se wildlife for anwe na mo ne anya bi na so bekum o mala wukum pete no na wo aboba na wo se no yaku yanim o de se ba ho me say Ofa Japan we say empena twen si funtakra ana dane aware na se empena twen et se dan si o du sika kwehema nsan ama se o de adwenbone esi dan a usuro mu da ye watwa agana mu ni ato pepa dabi na se ne se wutwa nka agu so na wosi dan agana chimro de fa na kokodrom sa na o de adwenbone so boti afia abo apremre ne pampam wo o free premre o free sonso ade nso no wantua ne bra mpanyine kirebe ne nya premre ne da me say abe ene ne madoa ede nti na bra okromansan odi brobe e wa base na okuku ba opuro ono so odi brobe e wa be so na se okromonsa ofa aye frɛ no kusie no ofa abe
Ofanyo wana agera mo tia uja to ho. Ofe Japan, wo se kwanti mpo ma mo ku a, nya ne won ti bi da ono okro. Ndi mpanyin rekure primary so a wasi kwa so da chiri ma ayo ha. Ye di aputuo ana je sesabon nsam nsem achede. Abridia brada edaba maso no mpanyin ne nkura nyina obi ahobon mu. Eno si anekre me se ba ko enchire odamfo na se wo chire nkwa akọ chire odamfo na wo di chire ni din ase. Ba ko nso nchire damfo. Sanity. Odi se ba utie me. Yo, tie we se ne se no so na me se okuku ban ya beni bedi atuo. Me say so ko pe bibia di na wo sie o kire bi wo menke so so wo nkwa kro be ba na de mampam si so hene onti asem bia so eno si eno kre na say ne mampam sisi na so nso nso ho hinti aprake to ahia aprake se obobo eno so megitum pa na esoro kakra efom kakra ti na tati na wo ya wanya sifo man sakaten fighting don fear gongo de onese sabonsema kon wo nsuro mo tia kwanchen do since no police take by one man kwanchen do since enye ba kofo ne poli and no kre to kwanchen do since enye ba kofo ne poli se on pap wan so to odra na timiti tiampentoa so tie Kwa Abrokwa me se meti ateteje so ama na ajetra na mekoti anwasa na ati yina na mhwe ne konkro yanko pobre kwa achwa wase dada chocho na woye ne wada sani nti onemo na ya wanya na ntanko na nimutin se na afu ntra ofani kwa rani mo wase obeo katakaku me se mi na na atira mi hu amane a no be chire mu na we enyo so be fa be nyishe obeo katakaku me se mi na na atira mi hu amane a yo wo shani na na atira o hu amane enyo yanko yayi ani empanyene se ayo bia ne mu yaso no kure chemfre ya wase chemfre ya wase mi de mi nenne ehweti ma bom se bidie ani no kure trudo Abrokwa be me koto wonu adwe wo chi adwe wo toton adwe bebia wutu ubu atokwa kono eho ne yebu kwase a bebia wudi akoko yeye no dia menken pro na se ne mo pesuduro sudua ne po mu epo ne enye yi o ani no kure trudo epo ni tatre nso da bere ni ho se oba kwase a osole no kotre no kwanyu mu a na adwe ne se awi ato ne da ni firisire mo ba ne yedi nkuto na asida na mbedro hedi minima kira asa on the trofo na kasa eno so ye no kure tiewi na ehye no na me se abetin eso aba a onwam dibi trofo nso na dance ya wa amamane na se ne abetin so ukotra ase a so nyu nto so ani no kure betin nso se firi foma sa na ekoso se ye puru abakose ma ye obi so onwam abakose ma twade da ho ye nka nkyire ma se obi nso pe boso dia ye nkoti boso bofo obi nye bomofo ade ni enya na hamusuo ene kan yeyi na se ne bibi nso nim se ma ye mia se man kwala ntiti akire o bibi nso ani no kure empanyene se sa wotena wonsa ba ko wonsa tia ba ko hwe onua so na aka no hwe oso tutu kwan no de ne tide petaku ade bopu dom ade so omo se ebe ne ye etwie etu kwan no de na chiri ja petaku a ena opuopu dom enti ensiesie ebe hwe nso ankyira monten ampa eno so ye ne kure me say ayi yeni pe yo Italy one day wase etese shebre ni nkrabra mu sem tina kuma hunan ene kontonkuro du bo anan so mu nyina besi dan na kontonkuro du si ni dan kama na okwabra na da so tale dan ho besi le na so yefre ni fiura somro wa no mu na mpie mpusu ni na pie ende nkaba di na se ne se atichi ayi se ehurie esi atichi eti osi ho kwa etim aba ebra mo hyehyɛ ehuruye praye huruye eti Abrokwa tupetutu na betwe ani sidiom ni enko mesi bi hiase ya tu penalty sifia wana ntwie kro no a ntwie ya bo ni fu ni enko emre na ntwie wasesa no ho ya tuntuma ne nufu so de enya tuntuma o e fita ma akura popo so so peso aduane ye oda me komo nyon akom so de abrewa na osu nanam na se ne okom de hoho so di firi nukuru mu ohofo be so ye na wa nya wade a ojawuka me say se ti we say na se no so na me say se kokuni wo hu obon kro don kire de o doctor so obo so to ne ma so awrawo ene kokukro na wo kana asem wasesa ho fe ne yedi hina nkodo an fie kura hini e bebo no efuonyi ana ne dua chia control fi aho afa ye fa ne se anim na se nkokwo so kwaka aho fa kan si aka on se den aba ko bidi nkunim ene nokra kokwa se o ka se do tom fa ne bensi ranka so mfa no kura o dua enyi a ne pa obam ai dua tena so ncha kwa ya ase na se ne se won wura na mo so aye nchire dua etini wo kwa ya ase o ende nokra nchire ya yanko aboso ba na meja paye
Oh, na sɛ ne na me nso ɛbɔ abɔsoba so na abɔsoba so ka kyerɛ gya sɛ wɔn pa. Wado nsa bɔ anwea ma ne yɛbɛkɔ mu. Oh, ɛno nso yɛ nokorɛ. Ti wi si na ɛhyɛ no so na ayi we say free offer your Japan ayi emrante hene offer your Japan wɔ se kwakwahwe apa ɛna ma obiri ya so banfa so. Me se sɛ abo asere wɔkyɛ bade ama abu mfo na de kɔ ne nsɛm no. Ɛno nso yɛ nokorɛ. Ne mumu no deɛ wɔno so watrempempran de ho wawu no so yɛmfa obiri ya enya no kwan. Mudi bi aba no me mpempran de bi adanya me Wofa Blackie. Yankɔ. Ente kuma sɛ obu twitwiri die na ɔkɔfa enkuku ne nkaka de begum paase a adanse kokroko nyansabo akwa wɔse wani ne baabi a na mmom sɛ ente kuma koro na obu twitwiri die kɔ sampempran de begum paase a adanse kokroko nyansabo akwa wɔse ne bapa yine ne ente kuma ɛno no wani nya de pa wo yankɔ ɔde hyɛ ba wa me wa ha tie o yo tie na ɛhyɛ no so me se asafo ɛmfa hwehwɛ wogya bom ɛntoatoasa ɛmpampam hwehwɛbotiri ɛmfa nsapan ɛmmɛbɔ ɔdɛɛfoɔ sɛ nana yɛapaapae n'ani so bisan sɛ ɔbɔfoɔ ɔpa so mpa yɛ anke amfa de no hwehwɛbotiri ɛno no afia kyi ne abɔfo no hwɛ ɛyɛ nokorɛ me se ɛno wa ɛnya bɔɔdeɛ amfra ne fufuo mu no sɛ adeɛ ɛyɛ fufuo ti sɛ ɛyɛ fufuo a ɛnyɛ hwee ade pa na mɛtɔ na so a wo sɛ yɛmpra ntwene bɔɔdeɛ ase fifiri bɔɔdeɛ odum ase fifiri odum ɛno nso yɛ nokorɛ me se yitie ɛbɛwe se da ɛhyɛ no so da ɛbɛwe se so efiri Kwame Abrokwa efiri makatem se ɔkɔ so ogu dawa so ɔtena bra na so akyɛ ne ti ɛhwe ne ntohuru no yɛn kɔsrɛ ne nankum na ne mse pato so ɛtena di abrɛ hɔ hɔ ne ɛtena hwe mpai ɛno nso yɛ nokorɛ me se hwɛ ɔkɔ so ogu dawa so korɔ na no ɔtena bankoma sum na no a na bɛnkwan ehuru yaayaa no wo de ɔsi hwinim wokaka hu di a ɔkyerɛ ne bo da de pɔnkɔ so mfa so ani ɛsane oh na sɛ wo ne kɔɔni nso etu kwan a yɛn ka nkyerɛ ne sɛ baabi a yɛkɔ no bepɔ wɔ hɔ sɛ koatu amansa gya asabo afo ofiri wura mbɛka kyerɛ fie mu ase fie mu a na wi asɔfo die ntimo mfrɛ me sɔfo a saa na ɛnya nwanwa sɛ abo agyina mo bɛka so edi fo ɔhyɛ nkoma makotokura na mfia kyerɛ ase kasa tenten wo yi so ɛnte pɔnkɔ koatu amansa gya asabo afo korɔ na so ofiri wura mu ɛbɛ fie ɛbɛka kyerɛ odwa sɛ ɔbɛka kyerɛ fie mu ase odwa akyerɛ ba etie ne mo me de kwa adwendwene mu adwo bra o mo ba mo nsɛm ana dia Osahene miankasa magye no ni so mesi me pebe na dia be na aba ne dia Kwame Abrokwa na ta ka sɛ die tie bia nkruma bɛda fatia so ɛde mba bɛ sɛ ɛyɛ pɔkɔ nkyia ana sɛ twuma nwene so na bɛti bi hyɛ wa na bɛtɔ so nan ana wa na bɛtɔ so miɛnsa na de bɛtɔ so nan no nyi ntum sɛ wa nya hwe na dia sɛ ade ni so kɔyɛ tipɛnko dia ɛne nana no yɛbɛsɔre ni atirintiri yɛmpom ne asa de abɛhyehyɛ so biom jump mani pop o ya keka ne ma bom awia na Gusu pa. ɛne akɔsona keka ne ma bom munkai sɛ adwuma die a yɛde brɛ mu yɛ ɔpani bi ɛfrɛ no wura Bismarck yɛ Japan Ohio ɛwɔ abrochiman mu nkrɔfo bebree na ta frɛ Osahene sɛ Osahene Abebuo no yɛ mani gye ho binom mpo nyaaya a enka yɛmfa nkɔ sukuu mu na yɛmfa nkɔ yɛ kansi na mpanimu nte asɛ sɛ meko bi wo hoi yenkɔ ne kwa ana kwachi nso ade a uhu ne fɛfɛfɛ no ye disika na ɛyɛ eti wo hwɛ de atenanse a ɛkɔ na ɛnyɛ bɛtɛ saa enti wani gye ho sɛ wo pɛ sɛ wo boye kakra bi a ɛnyɛ bebree bi ehu bia wo de no ansa wo de wasɛm bɛhyɛ comment section ho sɛ Asoreba me wa ha mo dwumadie no pɛ sɛ ye no bɛkasa na de ehia bi adi ho nkɔmɔ ana afɛ me se me wontra me madwane so a ɛbɛ na abu na nka ho ano sign me pia pe na manfo gya abani bu me ba pe no omu bu be no ti sa bredi of e to so me ensa ni nie de di kan unya nhwe na de to so me no unya nhwe ya wa hwra de na pop jump mani gusu kika ne mabom dendende pop afra to so me ensa no hwa ekosi se Jo. Abusuafo ne atiefo fa to so me ensa de emu on ni kan ye pa. Emu so ade ye na emu so esere ye papa. Na de kosi ye nie. E fa e to so eye me ensa no. Omo nyina bu ebe no 104 na Wofa Blackie tupetetuo mienu Abrokwa tupetetuo mienu na Abrokwa du ba bi so no ode ebe baako ebufa eye Blackie so eti no na chese obia de team mienu fredi obia de ma obia de ka 102 ana Abrokwa de be baako e kan de ho e de biti we senti no Abrokwa de ko ye 103 102 eti no na ene no eba akansifo no nyina ebu ya no Wofa Blackie ebu eye ebe no 332 ana ahasa aduasa mienu ana Abrokwa so bu 333 ahasa aduasa miensa abusha omayade na mommo nsem ompa no omayade bo nsem
baby a obia etine say sa na wo ka dia na say na Wofa Blackie na to so 9 sanity na Kwame Abrokwa to so miensa sanity na mum say dia kan sie ni tie so to so 9 a wonwe na mum nya dia benya achedie bia edi Wofa Blackie hye ho den yo abusua say dia di kan no Abebuo no de omo amu ebedi kan ene ne omo beto so mienu nyame adoma dasene ye no hye de bebrem enti bo ho modern say beko so adi yachi uko YouTube Osahene Asoreba subscribe one na di machi share video no enema bi atise se de mo amokanfo no yenni akire ne mpanyin se wura firi krom hene ya ben a wo yire adwaba ase enipa bi o wiase bi ade kasa di dwuma na kasa de yenni Abebuo emfiri mu Bible say enyansafo kasa eno mebu nti se obi nimba nananum hu ne se wa ben sub radio Osahene me na metena adwam di chiame edema Wofa Blackie atwuma Unisu number 2 this year oyesoni na tikoti se obi ani ampa enam say me kura metum na so Wofa Blackie na agi tuntum no ene ono ba ye obesi Akan one Kwame Abrokwa akonkonchia atrododo ohwintim praku kasampre opani kofi kwasi anododo nana ohene mame mom na ne no na judge okeka no ene opre so wetimi atoso miensa enti amasa manfo oba amfa ne ho enche no ene jump mani pope bishop no mo anya atum officer me papa na mama ka bi papa de ade omma mie bishop no mama we o ma anya enti jump mani pope ene no tan say okenka man man the pope grandpa pope pope owayire ewo ma nananum onu kwan ene otie ene ono bekenka onu so o mayira na so onyira Osahene momodin sem bedi machi Abebuo adoma nkoma asem atetesem anwensem nyankonsem no bebre nam de brem na die empanifo otu apo nyame adoma ebesa babio monyim san piao ahefo e dia kan se ni nyina abawie ye na mesi ene ahaye gigim yase dankanala obesi ni chirodo anu so ayebe aya wani eti me bebe omna me ni omo atwetwe nkomo na ya mo aka akira me baabi akansie no edi omo ekokodu ye edi ameje so an ekuadom abronoma dimachi Wofa Blackie mami me mo akwa baabi o ya se dankana la besi ni chirodo na ye de akansie ni nyina ebawie ye na mpesa mete efri wan kasa wa no oto so sey akansie na ye hihye no ne ye nipa nan ye hihye akansie ne mai nso akansie ne ba na wie ni nyina menem twato una utwato yase okata chokata mpre kata jonkuban ya ensio fa ena ya papa wa tunanum yase dankana la besi ni chirodo wase onu ena twato edan arechiche se na obeka cha ofan se sansa migiri pa se wo wo achiri taifo a omuta wachi abedu sampempensi mpanyimfo se ye ni wane enu nya Abebuo bem na akbukansie de wo ye dania obibe dinku ame bi nso adidi bi achi eti ana amana kobasa na nyese bia ebede obi anim same ya ade na emom no ayata frahwe ase wa mutu a obeda ayaya ana ye nyira nso ntimi nkodi first ye nyira ye ntimi ni second eti wasa se ya na wasa ya no anti na kan sie no ba wi ye no Wofa Blackie na wachiri taifo dia na nkomo wogidie kase pa wo mu sanse oba na najebi ana odi kan ewo mofra na kansie no anka wo dia basobodie bi baba fie na sesi akoba ne se hwi asemben na obeka kire o ya no kre ani obi ampo kokko a woni se ankunim no okope na emo na meka kire se ade ne se de yesi ahyehye no we yedan a ebi bedi first ebi bedi second ebi bi sa na wose eba enti achitaafo ne de me ba no me ka kirom se me kɔ akodi nkunim nanso se me ani nkunim a na no nkire se bia ensese enti me duru fi a wo manso a wo behu se me so me hu ani mase na be ma be ye bi wa me ye ni nyina yo Wofa Blackie wase be ma be ye bi wa ma am be ye ni nyina me da wase sa wo jemre na no etwetwe nkomo me da se yo ahefo wase be ma be ye bi wa be ye ni nyina onu so no ye kukuda na dom nyina na chi tai for hwe se anka obeda obedi nkunimu na nso ekowie achi no yase echo ema ya mpam ho dai danta abugro ne eba wie ye no na ono ene twa ato afa menya nipa odi otoso miensa enso ewa ha menene ba twetwe nkomo no no so mabisa ne se na ne feeling ne tie
Abrokwa konkonchia. Obapa. Asra de hia watiko efe eche obi anim. Na feeling na ti say akanse ni nyina ba wie ya no wona uto so miensa. Feeling na ti say watiko no na eden na ekoso wadwin. De tie ni say empanimfo say wanko wi a wo say yanko. Akanse na esi wa ha no enye nkwala so. Na tofo ya ye boye de mi hu ni say enipa na esi akan nyina obi anya nkwala. Na afen so no de obedi kan kura otofo we mu no emfa ho se ye besa hehye biem no no so betimi awe akansi ni mo de papa and third and fourth year me boy ma bre kura chin first round no eti utu se Wofa Blackie onye bayira be wadwe eti ye de nyame ase se yetimi ya nso akukuti ni etumi atoso mi ensanti ye de we ya be ma ya dofo se Kwa Abrokwa ekuna anananu machi mu osofo mo amode se Kwa Abrokwa ekuna mkokwe no nanka ye pe crown nanka san so ye nya nti ye the third place no e ba fie ye damase sa ye se obebi ni asorobo a okotokro enkasoro wanya bibia odi kofie na bi pesa mi bisa wo aja achade ya dida so yi obi aye ni budget obi se ode ne de koto asase obi se ode ne de wo de den na ade koye me match de ne de me di wi a me kofie a me so me hu de me de be ye penifo se akukọ ntubedom akukọ ntubedom ene so ye de eye be pia mi da se sa o je mre na oba me so me da se oba papa so no pia you are helpful aha ene adi dwumadie ni nyina esiye akansie ne eba awieye no baako ebu ba ahasa eduasa miensa na baako nso ebu ahasa eduasa mienu ene ema yembra Kwame Abrokwa kwankonchia odi enkunimu ewa ha edi amejiso ane ekuadom abronoma na sa upesa usha ukwoye YouTube wa ho ene edi full video no edito Asoreba Osahene Asoreba ewo YouTube subscribe my share comment so upesa wo so ya asene nsusu a ekwanya ewo ho no mo esan se dwumadie uhwe ni se no enda form ene nti yem papa ba akopɛ yem papa Bismarck yaw Japan a owo USA Ohio onu ana aso dwumadie ya asene afa ho ka bia ene nti yakasa nyankopo enhyira no so upesa usua be etwero be eka kasa fiko a ene na fa comment ne to ye ni nyina so ya asene bua ye ne ntimi tumpo ene de ye de dwumadie na abawie ye medam ase esa mo jebre na mo hwe ye piao